Samuel ngoma edi kan ti dumienu. Na Samuel ka kyerɛ Israel nyinaa sɛ, hwɛ matie mo sɛdeɛ mo ka kyerɛ me no nyinaa na masi mo so hene na afei hwɛ ɔhene no na odi mo anim yi na me deɛ mabɔ akora na mafu dwuno na me ma nso hwɛ wɔne mo na ɛwɔ hɔ na me deɛ mefiri me mmɔfraase na manante mo anim ma beduru nnɛ da yi hwɛ minie mo ne me adanse Awurade ne deɛ wasra no yi anim hwan na ntwie na mafa na hwan afiri mu na mafa na hwan na madi no amim na hwan na mahyɛ no so anaa hwan hɔ na magye adamudeɛ na mede mamuya mani mama no na me na ne me ma mo na wɔse, wuni yɛ mim na wɔhyɛ yɛn so na woni obiara hɔ biribiara. Na ɔka kyerɛ wɔn sɛ, Awurade ne mo danseni na deɛ wasra no yi ne ɔdanseni nɛ sɛ manhunu biribiara me nsɛm. na ɔka sɛ, ɔne danseni. na Samuel ka kyerɛ ɔman no sɛ, ɛyɛ Awurade a oyii Mose ne Aaron na ɔde mo agyanom firi Misraim asase so baeɛ no. Na afei mummegyina ha na memmɔ mo soboɔ Awurade anim. Awurade teneneedi a wayɔ ama mo ne mo agyanom nyinaa ho. Sɛdeɛ Yakob kɔɔ Misraim na mo agyanom so frɛɛ Awurade. Na Awurade somaa Mose ne Aaron na woyii mo agyanom firi Misraim ma wɔbɛtena ha yi. Na wɔn werɛ firi Awurade wɔn Nyankopɔn. Na ɔtɔn wɔn hyɛ Hasor sahene Sisera nsa ne Filistifoɔ nsa ne Moab hene nsa. Na wɔne wɔn bɛkoe. Na wosu frɛ Awurade sɛ, yɛayɛ bɔne sɛ yɛgya Awurade akɔsom Baalim ne Astarot. Na afei yi yɛn atamfo nsɛm, na yɛbɛsom wo. Na Awurade somaa Yerubbaal ne Beden ne Yefta ne Samuel. Na oyii mo atamfo nsɛm hyia ma motena ase dwoodwoo. Na muhunu sɛ Amonfoɔ hene Nahas reba mo soɔ no. Moka kyerɛ me sɛ, daabi, na ɔhene medi yɛn so, bere a Awurade mo Nyankopɔn ne mo hene. Na afei hwɛ, ɔhene a muyii a mosrɛ no no nie. Na hwɛ, Yehowa asi mo so hene. Sɛ musuro Awurade na mosom no na mutie no, na moante Awurade anom asɛm so atua na mo ne ɔhene a odii mo so no nyinaa redi Awurade mo Nyankopɔn akyi a, anka ɛyɛ. Na sɛ moantie Awurade na mote Awurade anom asɛm so atua a, ɛne Awurade nsa bɛda mo so sɛdeɛ ɛdaa mo agyanom soɔ no. Afei nso mummegyina ha nhwɛ ade kɛse a Awurade rebɛyɛ mo anim yi. Ɛnyɛ ayutwabere ne nɛ. Mɛfrɛ Awurade na wama ɔpranaa ne osuo aba. Na mahwɛ ahunu sɛ mo bɔne a moayɛ Awurade anim sɛ mobisa ɔhene afa no so. ɛna Samuel frɛ Awurade. Na Awurade ma ɔpranaa ne osuo baada no. Na ɔman no nyinaa suro Awurade ne Samuel sɛ, na ɔman no nyinaa ka kyerɛ Samuel sɛ, bɔ Awurade wo Nyankopɔn mpaeɛ ma wɔn ko a, na yɛanwu, efisɛ yɛde bɔne yi aka yɛn bɔne nyinaa ho, sɛ yɛbisa ɔhene afa. na Samuel ka kyerɛ ɔman no sɛ, Munnsuro, moayɛ bɔne yi nyinaa adeɛ. Nanso Awurade akyi na mo nsa mfiri. Na momfa makoma nyinaa nsom Awurade. Na momma ne nkodi adehunu a mfasoɔ ne agye nni ho no akyi. Na ɛyɛ adehunu. Na Awurade din kɛseɛ no nti ɔrempa ne man. Na ɛsɔ Awurade ani sɛ ɔde mo bɛyɛ ne man. Me nso ɛmpare me sɛ megyae mo ho mpaebɔ de ayɛ Awurade bɔne. Na mɛkyerɛ mo kwan pa a ɛtene no. Suro nko na munsuro Awurade. Na momfa makoma nyinaa nsom no nokorɛ mu. Na monhwɛ ade kɛse a wayɛ ama mo no. Na sɛ bɔne ara na mobɛyɛ a, ɛne ɛwɔ bɛsesa mo ne mo hene nyinaa akɔ.